Mema obi akwa baba obi for GSTV the next remain of pop for back up and I da for frere de ama ya katrema da bodwima emoje di afusane na wo say ye de aseba ema okese no ene I'm my privilege say me as of pon yenu e wo me nche me sabonkum ne me send fa so na say na energy da kese me say me mre me welcome me guest o he me sabonkum so evangelist akomia sechi ena wa ha na he me say so ni fa so a Prophet Inyanka Eja Nsunawa. Prophet Mwakwa Baba Obi for GC. Many of the Bacho Joso. Napume. Christa Dom near Empire. Christa Dom near Empire. Evangelist. Mwakwa Baba Obi for GC. Ah, Major so. Papa. Pachona. Yahweh na wonso e. Nyamia Dom bibia. And then come about with the more sham. A idea about boy daily activities, your life. And on that boy, a warrior moon some. And then the topic for today in here. Women you must avoid when getting into a relationship. 10 women you have to avoid when getting into a relationship. Or because hey, and now for bro fuck 7 now come I'm into because they don't fall man share. E bi so makwala market or more share into one table of nasty. Me bi um go edim. E ma suban dubia se o ko aware and na o go into relationship I was all hwe. Ansa na akọ. Ye nkwa aware mu saa. Apostle Evangelist Bishop ye wo masu bia wo pese ware a wo se wo hwe ansa no akwa ware a mpachan ne yo ho kwan se ansa na obe ware no wo ye bema e wo se wo hwe yes ansa na watimi akwa aware na se wakọ fasa oba no se wo ho kani ana were okay Prophet Nyankeja Eja empra twen kra ye Edi ga ga ba no me na antwen pra me de me hunu subai me da se me fa kwanya we se su na ma che otifo yes me kam obi biara wo tie me atie se ye kan empratwe kra ne de empra twen ne de na ayana Ghana no hwa tra ne doso so obi tie me no betie me ya empratwe de nye enye according to Bible yes empratwe nye ana min tufu se twempara na be de na ma antwen pra me de me hu ba subai Oba subai so no oba so mu to na mo tembe ware Abraham brantwe nkan we yi obetumi ehun subai so ba ne penna bebre ba obunu because the way obe mo pressure sen na e ba ko ana so yo ba be de wa hunu wonim ni subai woni na ntwem pana wonim ni subai be de wa hunu woni na ye friend say adamfo a relationship say adamfo de won de ne na there be so ko so what the name me on topic na topic that I discuss what day 10 women we must avoid 10 women a ma 10 oh yeah a ma do that was we avoid it when getting into marriage or relationship one yeah we born numbers you know one a proud woman oba o maso evangelist proud or buy a home so back ko kire wa dwene wo Oba enwasa wo be no sisu so oba o ya homa so wunchire ho kakra ne se the legend medase Erade Nshirawo amen ene akwanya anopai wodi amaye yes ya kanse oba o ya homa so a oba o mre ne ho ase ema bema onfa bema enum asem onye hwe yes bia no we skache ho bema yes anase bema na wo bi ba wo ba afom no o hibisa osika unya bi ma no onfo enum asem nya hwe wo mu kura yes abasa o yo oba o ya homa so oba yes oba o ya homa so oba Prophet Nyankeja ze ko ne kakra oba o ya homa so me da se da bia me ka se asandefo si asobia wo ne soduro na so ye be ma na o ko ware hwe oba wo se no na se o fata na ware no kwa be na me so oba wo semia na me da se oba wo ne wadwe mfa o ya o se so yes enye oba sika ana enye oba ne kasiye enye ne form enye na ho fe but oba wo ne wadwe enante ana ene ne ebobra because you obi ntia se se oba de ma hu oba we ni wadwe ne nante oba wo kan asem che na ogitum obra ne ho se wo wasem wo kan yenu na wo bu no hu se wo ye ne wura wo na wo kata no so and in the moment that oba kan so get that in ba cho mate no oba ko form now I started the okay now I started here wo adwuma na oba wo kan ba kwa no kan miensa sa oba ye ne mo bra ana Ghana fo wo mra bi se
And then the oba timi ye be timi ye no can do, women can do it, and even better. Me come obia to say we Christo ni gidi ni na onim nyame ye pa sa word no man bi fi wonu mu da. Yes, eya homaso kasa. Eya homaso kasa Because I saw oba bre ho asema oku. Eya homaso na ya free ye ho say ya ko school ye wonim die. Ye nim die le ko wie jimi mu. Mama kan we nkyerɛ Bible say the eyeda dwene se wogina ho no onhwe ye no wanhwe ase uwo nimdie man nyame obo wo nimdie nche no uwo nyansa de obo no nim nyansa nche no uwo oko school akoji degree akese but everybody with degree than you mama nka no obi o wotie bia ntie ne ye ewiase fo ye wo wiase wo ho ane wo Kristofo ane wo asase eni mama yense na wo wiase we ye wo wiase aya bonso na hinie Yesu Kristo kan say me say amu no wiase anane me wo wiase na so bi do wiase eni mu niema Kristo do eni ni mu one and the oba bi o ya hantan bia no pe wiase because sa eni me wo wiase no eye na transfer de ebi na according to Genesis oba no e ma no kwa ma onifo bonsam dada no a okodi aduaba no hwani me na e wo wiase na bonsam ne dada no endi to no oba be ko e bebo bra no wa ne la ya onti ase opentro Emma Pentro, no clan, I said, no clan, that topic we have had discussed it, and this is separate. Go before you to the near dinner battle. Or like I said, Emma Pentro, no clan, I said, no clan, hey, topic we have discussed what. Meaning, so I eager so pursue who said, no question, Ma Pentro, and I said, Omen Pentro. But I know, say, Oba, and yes, I know. The top second, in a year. Woman who knows your financial status best, still ask. Woman who knows your financial status. The 10 women, I was say very careful with them. No? Women who knows your financial status best still ask. Onimo financial status, me person me can tree. Evangelist with my boy. Onimo usika sem said it here. BM was it in but a do level beer. Or more your calculation say, Hannah debate in a down from my catching to me say. Why didn't you? Papa, me that's it. Say, Ayana. Ayare hosam se Nyankopon tiri mu pa ode bo awale no ye nipa yesesa no de ntini se Genesis chapter 2 verse 18 ana Onyankopon e ka se nikwa se onipa nkotana yes me awrade mi tiri mu pa ne se meye oba abeboa bema yes enti oba ba wo beba bema ho no o ba abeboa bema ti oba bia so said it yes enti oba bia bema beba woncha ka kira o se maame me pese me no ware mi wiase nyina wo ne oba ma hwehwe mu ma hunu se me no tena se bobra ebe yi eye wo enti me ba abeka kira o se me pese me no ware me do se wunya ti ase de ma bema no a maame a wo hwe ye ade ba ko wo se odi se otirim se woni bema ne ko tena ne kwa na nyina yes entina se oba bia se woni bema be ware a ye won sem bia wes bia yeka e ma wo ba no wo ka bi yese mo buru nu ya an sade ate yes ende se oba bia e bia na no na se wo kan sem ne se medo medi woni se yesikam se ya ahukirem yale o hiane bibia mu medo meduni ade etete wo ba ne be ma ntem eyi owuo ana adwaman yes enipa bitimi ka se han bible se wo pe wa ade a na wa fansa anya no koreda me gina fidie yi so ka bibia la wo hwe obi for dh na usue Nyankopon asam a Nyankopon aka ne ba bia se be ma oba wo ne be ma tena se be ma ne kobo adwaman a opa no wafa wo fa sa enimu da fa sa bia enim Yesu enimu asem se aje se adwamammo ena tete wo ba ene be ma ntem aje se adwamammo meaning se only adwamammo ne beti matete ntem se yete asase yisu owo de e da ho ma onipa bia so ye be ma so ye oba ko be ko yes enti papa ade obusa me se e man ni be ma usika sem enti ade ba ko me di betu ye me ma ne fo pa
sɛ bɛrima wasi so na akɔ wale nya abotre ya hwɛ yie ɔbaa no wɔsɛ wo kyɛke no ehunu sɛdeɛ ɔteɛ sikasɛm mu ɔpɛ ntotɔ ana wɔmpɛ nani da bia odimandi sika edi firi wo bɛrima no hɔ ana wɔne wo tea pɛ adwuma yɛ pɛsɛi nya abotre ni nyina wɔsɛ wohwɛ because sɛ wɔnya abotre no wanhwɛ ɛno a na ofiti prɛko pɛkɔhwɛ sɛ ɔbaa ne shape sɛdeɛ wasimi ɔwɔ ɛsoro ne breast yi wɔ hɔ ɛtɔ yi bi wɔ hɔ ɔwɔ animonyam wɔ akyimnyam na bɛma wokɔdi akyirɛ a wobɛyɛ mistake wow evangelist akomia so akyerɛkyerɛ na adwo sɛ aware no ɛwɔ ne kwan ware enti yɛ ware a ɛwɔ sɛ nneɛma ɛnsɛm ɔkan ɛwɔ sɛ follow that procedure ni hunu sɛ ɔbaa no osiutu that wo condition na wɔn ne kɔ no nyɛ saa deɛ a bibia ntimi nyɛ fine prophet nyankaga Eja. wonte ho ɔbaa ɔsɛ ohun oyi ɔsɛ financial status onimpa sɛ ɛnɛ no sika ka ho na aka 10 ɔbaa ne nim financial status onim sɛ ebi ni hɔ aka 10 Ghana ne kuta so still obusa 3 million Medase. ama na wɔte mu Medase. Onim. Ewiase mma nyinaa nim sɛ bɛrima ɛna hwɛfi. yes Ọba bia me ma me nim, me nua ba nim, me yiri nim. yes Ya ọba bia nim sɛ ne kunu wɔ sika. yes ɔba bia adwene ne O ka sɛ woni sika wodi ni da. Ten Ghana na aka ho yɛ ma no basa be buta sika foforo. Adentia. De ndia ne sɛ ɔmo nim pa sɛ ɔmo ni fie ni ti. Yɛ me ma ni fie ti. Endi sɛ sika no wɔ no ho sɛ dan kro no ba be busa wansa. yes O ti asie. Na ya no muro afi sɛ Awurade asɛm sɛ obɛboae obi a obɛboa deɛ sanka adeɛ no waba ya ebi ni wɔ no ka wo mo na ade ba no na de bɛyɛ adwuma tie ni yo nanso ma me mu sɛ Ghana foi dodoɔ na ntime mmoa wo wo deɛ na waboa no no obɛdi amanasa yes ɛtoa so na nsa na wonya bi ma no a ɔba sɛ obɛdi akɔ no obɛgya wo akɔ ɔba sɛ obɛdi akɔ no obɛgya akɔ obibi kan ho ana kabiri kakra ka ho faka ho tie ni yo awareɛ yɛ ayankofa awareɛ yɛ nukuredie awareɛ ba ne bɛrima yɛ nkyɛ sikam mususu sɛ ɛyɛ yasanteman ne deɛ ka kyerɛ nkɔla no wɔ awareɛ mu sɛ wonya adeɛ afa wonya sika afa bra wonya ɛka deɛ afa ma bɛrima no na ahyɛ omutima me ka ne pɛn me nyanka gya me tie yi sɛ me bɛhyɛ wo ba wareɛ so na woka kyerɛ me sɛ bɛrima ne agya etu ɛfo anaasɛ wɔfa bi tu ne ba fo ne ɔfo ase fo na ɔka sɛ bɛrima ɔbaa okɔ wonya adeɛ fa brɛ me gu sa wareɛ me na man nyɛ adwuma megu no wɔ hɔ a me ntoa so biem meka kyɛ wɔre ne yɛntwam because ɛyɛ abɔdam sɛm ade di na bɛrima wo deɛ ɔnkɔfa kama no na ɔbaa no ɔba ne ho ka no bɛrima no wadua adi ma menkyerɛ mpanifo mentwa no ma menkyerɛ mpanifo ɔmo hwɛɛ no saa asɛm ne mpanifo ka ne ɛwɔ meaning better na ne youth na yɛaba no ne ya draw meaning wrong meaning tete no na agyapadeɛ ɛyɛ nkɔdaa agyapadeɛ na ɛyɛ nkɔdaa ɔhwɛ asante amammerɛ mu a nkɔdaa no ɛkɔ mmaa ne fie enti ɛsɛ sɛ wonya mmaa fabra be wonya kaa fama bɛrima ne te sɛ wokɔ na sɛ aware ne bibia amadeɛ as like awo bibia ne enye ne one bɛrima no mu mu nkonse be wonya madeɛ a fabra fie ɛno na sise no yɛyɛ ne sɛ wonya kadeɛ a fama bɛrima wonya sika deɛ a enti yɛyɛ de adwene yɛ sika mameka sɛ mi wa meteme ho wɔ hɔ te ho deɛ ntia yɛsɛ wonya kaa fama bɛrima na sɛ woanwo deɛ a bɛrima ne mfa wo yes mo bɛnkora abadeɛ a ɛna na yɛkɔ ɛnkora no wowɔ ɔbaa no nyɛ wo dea ma menka no wɔ ha ma obia ntie ɔbaa oni ba wo ɔbaa ni ba ɔn sɛ asante amammerɛ mu yɛ inheriti kɔ mmaa deɛ mu ɛyɛ madness yɛ ma menka sɛ meba nkyɛ wo asɛm na meka ne okay amammerɛ mu no amammerɛ no mu kyerɛ sɛ ɔbaa ɛna nkora no kɔ ne sa ɛnyina santefoɔ berɛ no meka no kora kyerɛ ho deɛ nkyɛ meka sɛ asantefoɔ berɛ no sɛ wobɛhu sɛ obi akɔ awareɛ wakɔ wo bɛɛdu ne ba no nyinaa sɛ mfa ɔmomra fie ɔde ma bɛgu fie bɛma no nso
ani na jẹ o bẹẹ ma ni na mu o di na ni kọ ní ẹjẹ pọ̀ dídí o yẹ bi ẹ̀ hàn díà àfi o bó tó ayé jẹ pọ̀ dídí ẹ̀ kọ́ mọ́ náà fà sí o ti wá asọ́mi ntí ànsì ẹ̀ ọ̀hún sọ yẹ mi sẹ́ ẹ̀ mistake ẹ̀ yẹ mistake mi allow obi biara wọ́n fẹ́ mi sẹ́ wọ́n convey sáà díẹ̀ ni da. Just a topic you better discuss it on the next. You call number 3. You see, you call number 2. You call 3. What's it? Woman who knows your dislike. Number 3. Woman who knows your dislike, but still do it. Oba onim ade wonim say me kunu ade we wo mpe, but still obey. Evangelist. Papa, Awurade Israel. Program ya here. Yes. And they are chim who knows. Area and member no so dear or the next episode the member so better mo dear. Mo man ya say mo nko a man nko na ebo mo che be bo member no so echi. Oh say Bema say the back Christianity mu a say ya warrior. Bema to Bible e dem oba. Yes. Oba no okwa onsuya. No ye warrior. Bema to Bible. Yes. Na we dey am oba no. Yes. Denti a to Bible ne say aware na ye be ware no de di kan ho kire wom yes de di kan no ha wom amane wom dansu wom enti nyame asam no wo ho e de ma ye say ya obi ba sa ho kire bi ba sa mane bi ba ye be hwe nyame asam no ne ye de yi aho kire na no yes na nyankopon ye adom na say da no so wo ha ya prezi Awurade asena nimonyam. I say according to Job, Emra Job ne na yerete no. Na ja pade wo ho no. Na na ma wo ho no. Omuwa bibia no. Na Job yere enije. Esanse bibia wo ho. Sika wo ho dwete wo mo wo ho wibi ko. Wo wamfana into aba no nse wo command wo mo. Do this for me. No mo ye. Yes. But Emra Job eno ma ni nyina free ni nsa. Na fe wono ankasa Job ni padua no kɔ ɔhaw mu no ɛkɔ yaw mu no kɔ amanie mu no Job yire hwɛ ni din no waka kyerɛ sɛ no ɔba na tena sɛ adwene ho abɔntiri mu pɔ sɛ ontimi emia ne kuro me ɛwɔ sɛ me da na adwo awo ma me na wobɛsi ntentene saa te krache mintimi nhwɛ wo te beta ne sɛ ɛwɔ sɛ wo firi me so te kwan ya be fast free me so nza just wawu because the water na dwama ma no ntimi nkɔbɔ ma ne nyeye the water no ba bia mpɛwo nti the ba ye no sɛ ne wo kasa tie nyankopɔn a fast no so onipa kasa tie Awurade a na Awurade puno nti sɛ wo kasa tie ande a na wo firi hɔ Job he ndin no wase sɛ de ma agye ntwie ne mu bi kasa no saa na wo kasa enti ɛma no wɔmfa nyame asɛm ne nsua ebinum ebisua pa enti se amfa nyame asem ni nsua na ebinum amfa nsua no so oha no eba de be pia furi nanum no baba no waka eye Job yere no de na eba ni bi wa mana ho kwa ma Satan possess no enti onse be ma nim kran na mom obambu nsem ana waka de kire be ma onim se ade we pa o de ade toto basa be ma no wo mpe kura but obey sad no ka so baka je so peka eno na make ba no say Job yere ka kire nsa dum nyankopon na wu yes because onim sa situation na Job wo mu no so o ka pepa e de ma Job a Job be ko so abata no ho to oba na hu sa wo problem mu no no wo ka de e sa be ya wo ya wie ye oba onsua nyame asem wie ye oba onfa nyame asem nya hwe wie ye oba onwini nyame asem ansa abo aponten na so de pa na so nyankopɔ ka chezu afo so wo monwe abo aponten puwisa yes utimi trans adwene hu sa aduane a madi se manfa bi angu made kura bia ho na se me ye ma adwene se me wini nyina agum ye mu a e ba ha adwene to paki bi wo baabi to ya bonso obutu abonso abowa no ayi hu sa de we be ma ne mpe but still the ye no o de ye ni wie so be ma no ko complain o be ka chen so pekasa saa oba no ana na me ka se wo sua nyame asem obohu sade Deborah mubi Sarah mubi ema no a omudi nyankopon omukunu no mati e wo Bible mu nyankopon asem mu a wo mutimi bra mo ho asem a omukunu no ehun se a me wo situation bi mu a
ɛwɔ sɛ meto me bo ase yes ɛni kwa sɛ mepere me ho na mmom ɛwɔ sɛ me kunu ɛkɔ wɔ ha mu ni sikasɛm ade we na me kunu mpani ni kwa sɛ medidi no ɛne sɛ mekɔ sɛ mekɔboa bɛɛma no purpose nti awurade ndwene me sɛ ma no ɔmo nim ɔmo botae nti ɔmo ba asase so ɔmo botae ne sɛ ɔmo yɛ boafoɔ ɔmo yɛ boafoɔ de nyankopɔn nwene wɔn purpose nti ɔnwene ɔmo hwɛ nyame bo adeɛ no waka sɛ mebɔ nipa no ɔbɔ bɛɛma nko ha enti bɛɛma te hɔ no ne nyankopɔn hwɛ di no wɔse ni kwa sɛ onipa nkɔtena meyɛ ne sɛ so boafoɔ yɛ deɛ I'm sorry that here. And to buy say, oh, Baba, boy, Madia be a million. And only as some. With me, the Casa Valian by a crime and numero. Adia was an Adam for be that came. One soon to be man. One my shy, over will be. Na obi da kam na opese ofo so de wontimi mpagya ne se on koto kama so no na boa no wo bebu no ku obi a ne ekwan kura nyankopon fa so bo ne de ba wiase na wo oba no ba wo ba e ko obema no enchen wukunu ne nchen no e wo se ohunu se maba bema ni ni hwe emere bi mi hwe sini bi akrobotum sini na omuyi ne se SDF fo ayi maranata wase Awurade bra yonkodo ansa wo hwe emma miensa bi esuba bi no mabrabo anu o mo ba mi trase hwe sini ni din na ba ko no ko akrobot nchen no wo hu sa akrobot yusukula next time o ko bieu no no ato fridge ya de ko ade ko akoma be ma ne say oh maame intense gana dabi kula na mpe wo se dabi se ba bia ya duru eyewei ene ye wisu enti me mato ade ba ba na ato de wo ba na ato nya akrobot na ma wo ba ni ska wo ba na akoteti ni mawuram akoye masom ene wo de akoto ba ene ma no se na tie ba ne ma no se na tie ko na kakra ba prophet oba no onim se ade ewe mempe wo ye dem sekatu a o mempe na obaba no ye sekatu ate no ye ha sekatu ubenzo akra pe kasa dodo na me ba mbetra tete nipa eno susu e da se o kan so ade a wo ye gro mpa obetia ho so ne yemba me kan gracho mama bebrebe wu ntem nyina ye ma tete a wo ne kom ewu bebrebe me ewu bebrebe ni nyina ye ma se ma eni me mati na be man wadwuma sei ana wo ne me nyina collapse na wo fia oba yusu sa bawa yes baba bi o hwe program bi be ka kiro mi ma kobim ma experience bi ya nti sa wo ye be mara wo hwe mi a mi tu bu sa enba wo nyina nsho ba mu adentia bema bia wodi nani monyam hye oba nsa obadane akoa bie mu ho man kakra dentia me kasa dentia erwade nyansa mu no oma bema so military yes ndi so far as o bema obedi wiase ahunya nti akoware oba no dane akoa ma no yes o hu so oba no wosika nti na wo ko ya o ya akoa yes ana oba we de ne ho ofa obo degree onimade oko ware na ko dane akwa ma no tieni yo we aye se o ye banka ndiminim se na djuma o ye nko anti nim se me ho kire mi a o wa ko ya akwa ma no na se bia ye carpenter ni no wa hwa ho so wa ma o carpenter na o ba ma mu no wa varu no no se unya o so ni oba se rade bo oba o ye na suni ma wo o carpenter djuma na o ye no ana ba hwa oba na o ye na suni no but uko this oba ne de o to say we do rank say it is the sad to be an kwa wade a odane akwa ma no ena bo nzo oba na oko no be man dizige nye ko hwena na ko school nursing training na wie oba we no na sim help me finish my course o ja say afena doki haka to ba na duni na enne mo muntem yes ni tubu na no paise ye gbadimba yes enjo obi asan sabi enjo obi abraba obo ne nkobo bi because nyankopon nim de nti awo oma ye unique nyankopon nim de nti awo oma ye unique and the topic here discussion say afa no aba betoma ye kire the 10 women or people you must avoid when getting into relationship 10 women you must avoid a mad
su dubia ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɔbɛma okɔ aware ma ɛwɔ sɛ ɔtwe mu firi saa ma no ɛne yɛabobɔ so baba bɛbɛduru the 4th point ɛne yɛkɔ the 5th 4th point no yɛkɔ the 4th point wɔ se women who always do sex comparison yɛka sɛ sex comparison me boy ba kwa na me ne tere de one ne to no okan me boy ba kwa na me ne to de no otimi de me kon wo fom no opagya me na hwehwem no oyem se wo ba wo do ekolo wo do ye say sa oba no bema you're very careful when you get into relationship with because wa hwe ya obamo obuko sofo mama starting free sofo mama starting free so me don say every the powers as we are there to me mama ngase mbi jire obi o hwe me wo ye bere ma ana wo ye oba na wo hwe me na be ma wo ne tie yes ana oba sma si die me ne tie no me nka so me na kra no oba me nka so nje se kra no wo ye me ka cha wo oba no se fa ho adwen se oba no mum na sex comparison wo kire trim o man de mu okay ko mema de mu oba de mu ne wo wi next week e be ko mema de mu tie Oba ana bema ho hwe me a oba ye sa de we se woni wo bema bema foforo na fa no sa bema no mema bebrebe awale a o ma wale emu no o ex boy ene do ene so de ti o because o hwe tibia no ne dia the one no se ne tie ene so oba ye no e bi mama ne busy man o yo obi a se oni ne ho time ene di dia no pe no won mema ho onya wo ye de wa ware na hye nkawa oye bibia ma no ontimi ne ye de opa bia but only time da bi obenya no obekọ ex boy no wow I'm telling you obo no na ontimi ne na o ontimi ne da all right odini ye bibia bi but open continually da bia beto da bia obenya okun ato only time enti da ebeka no wo gwa aduma no bekra so okwa aduma ba no so ko show no so akoye aduma e bi na sa da no no oni aduma mu no ni gwa so ko aduma ko aduma wow ujeniye and the oba what is a bia na no ware na be ma no problem yes sex comparison ana da bia me ka se emema so e wo su bi se oba opo na wo kan nsem bi oda oba di no odi o na wa wie no wa che se ni oye be ma wo na wo oba eti nam se hode na ye nko no ye ko ma adiem no ye pese ewie be tuti mema so de separately enye ma no nko na wesinto mema oh yes of course ni nyina ya do to ena ye wie mema na etira ye de ma ye wie ma na etira ye de mema so de be tato enti ma bebrebe aware ye eguo ma bebrebe aware ye eguo one baakuni one baakuni evangelist papa question ni ubezo oba wo person ni sign won ni te wona na ka bra kofi pa boy we nam mfrani no se de osi alutu mi no otimi wo me saa sa be otimi dane me no yesi no kaka saa nsam ne kire wa saa oba ne se wo so ye be ma we are very careful with onti ho ne se me da se we nyina no esansa wale nyankopon die nti yes se ye di nyankopon asem no e de toto ho e wo saa no man on se yenuanu Muslims debia no so mo wale a omo pe oba oye virgin obabuna be man fa no hon kan no yes se meti hoyi na se oye be man na akofo oba oye virgin on fa be me bin compare with that yes se kanya medium no be se wi asi ya dia fa na e dia titire ya ruria srasra me kai se na me kuduru baby no mo ye mpaebo me ame mantemo ti me kogina dan na chi sa na me gina ho na me wuram no mo ye sofo bra memfi ti me gina ho a me bo mpa umti me hwa ade ana me di wuram ti wie na da foforo ye teachings ye ba we mpaebo no me na me ye teachings na me teach wo mo kira won say sa wo pese nyame ani jo ho na omo bisakosa de fa wali na me kira won say so pese wa wale ye kama nyankopon betra wale mu a be ma be ka kire wo ba se wo pe wo a ene ne nkosia da wow efriga ba ko na ai papa na se me ko wani wie na se enyae ndi me ni din na mze we Genesis
abra Abraham ema na ko akofa Rebecca abra ne ba Isaac okatra ne so mfa ne nsanka na sinu se okọ abia ha ana akofo oba na de abre no wompa ba bia se ahase ana okofo oba mfa mra ne ba no on se Rebecca ba he no wonwo no se ya de se na Rebecca enwo no na oyo oba waburu mu a enka ne kunu beka se ko beka so waburu ma na ode akwakofa ya de aba enti me ka asem we di akere minia no ma omo hweye se tenase emfa wukunu entoto bema bia enke ka se bema asemesimi ne nete na se na no woye me enu ntina ne wo ma yensa aye nu bone di agu no yes se ne yensa enu nyina no obere obeboni eno ko anale obi a woye droje ba bia hevalet fuo wa ni o se de obeboni kofie ko no sabe ma no wini ti a wo ba no kwa ane wo ma first no yan hwa de ya se wini wo ba da o tumi de da ya se wo yire so le kro wo din pra o ma wo e ma akon homa first na asama na wo mo kan Mr. Pachote ni yo ni e da fu na school asem bia nya yi enti aduane no akon homa se na be yi ene hwe school a wo de wo meko unya sole bibia yeto yes enti unyiska I recorded unyiska yeah ubeyi enti di enti na obeka se me kodnum adura metimi abọ wo ba no na mesale am unyiska obokra obetua enti ade a wase menua no ma no esua ne se wo wale be ma no wo Kristo mu a se wo ye oba wo ye holy a anata na wo ye virgin a ka won fa be ma bia nkompe wukunu because won so me da se de mel ka kire obafo Gabriel kakra bia beso me da se ya evangelist akomia senti na ne tutu komoto a o se wo ye virgin afka ya kakra bia beso ata on je sa be so bia no wa group anti ba mai o de ko okura asibila e so wani Salam before the prophet me da se o se Yesu Kristo ka se mbise nimdie be do so ntibebrebe do anu badwo yes asaba ya keye ya sempa ya koso owiasu emu na mama nka se mwewu ha se ne ma ne bebrebe enam se wa win tintri dia wa wi gbewa anu wa wi enkotia enti wonim difference no na wonim de ntia mu yesa amuko num nuro mo moto ya kese enu ntinu se wo ba na on prepare ya udimi vesi unkuta pila undimi udieniye ni nyina ye niema bia ye nimdie no nipa nimdie do la obi se ase nyankopɔ do nyame bo obo ye no kra no wa nye ni ye yes udieniye me tie ba me den se me no me do so me ko fo ba me nya bi da because na me kan se me njira se kai engine brake ya ka ne nya aduma me bo yes ko no ma duro no nam de se me ni pedua na ni pakona ono ye doro onye ska ni ye ma gotrezi nyangupo anhira me unu ko ma to kasa ma me ho yes adan ni nya ye oye abo wa hwa ho so an wa bo no siesie oni pedua de ma oba oni ne bedanti okonu ma duro na oni mi se nyangupo hwe o measurement no de wa ne ma ho engine V8 o ye V8 o de engine na dum we have four cylinder engine na dum o pese wo di four cylinder go twi V8 enti mi ka mo obi o hwe bia hu se eduro na wo num do ebekun eduro na wo num no ebekun ebeti wakoma because e the pressure foforo ko ba so yes automatically na say ayo ho na papa panye bi e ko num Viagra o se de nuro no e wo hotel room onum ni obai dawie obai so ko restaurant ayi friends washroom aba obai na papa na wu dampa ne so this is say the oye no faso me na ba so o play oba no ma min kan se min jira oba o hwa me edura wo num so o ma o to ekese na ya bodam sem yes oba buru ma bo se bedu bedu o do condemn yes because be nyam bere ma oba do no be no sex comparison no it is oba onu de be ma yes enya mimi oba mimi sa oba no o ka bi temi me ja wale
Oh yes, the Because catch. be a or percent go chiro say black coffee. Na say style see woman me in your Yeah. Okay, programs are. Or see, and for one more day in the day. Mama. Now, person, black can see wow. Give me a wale one. Me won't sabe. Na me yabe. Me yet. Me down no compare a bed. I was all kind of feeling so. Me can't feelings here. Oh, we measurement dey good am you. And the new nti. Baby na so measurement so me be worry me hu da na so hu da obi a measurement. Ma me kan sem jiro. Ma me kan sem jiro. Me be wale wi. Me hunu hwe. Ayire na oni me din komo. Yes. Ye din komo. Ye wa group bi on ma. Do be din komo bet ma ka say oh me yi dey tian kama na say wuntimi nka sa. Wuntimi nka. But ayire ye wale wi enwo. No o wale wi enwo hu say eme na. Eme no. Hey, ma me kan sem jiro. Hwe. Di o pa duani bebrebe bia no. E de bone bre no. Say o de se wo ye obi a wo pen na. Bema bi open na bia o yare. Me kasa se mo ya che on tia se. Open sense bebrebe bi o yare. Adentia. Mo on tia se ne. Because o de wan won de na ma oba o. Oba ne da ono. O de wan won de ni pompima no. Na what bema bia no oba da ba ko a. Say what you make be say to from so no. O tia se. Enti buza hu se. Why sa dia ato so mprana na mprenu mansana de eche. Na oba na ka je black video. Na de wa no sini mi wo me no upon the only bia no anyo ni kwa makosa de we bi mu pe o endi ze ma for oba na me no oba ote na o ka chem say o ex boy no wo sa ba na say that means sa be man na odo no na say won pe ondo na die enti na obepene say ono no obepene say bebrebe o e ma bebrebe ti be ma bi hu a ono no because of ni ni bia unless bi bia wo nya free no hunti no te o bebrebe ma bebrebe wo problem that. Your friend sex comparison. A hona na ye discuss. They say ye call number 6. Number 5. Number 5. Hey, near 4. Near 4. And number 5. Okay. Number 5. Woman who always replace common sense with place. One say I didn't get treat this question way program way. And then me say can woman who always replace common sense with prayers. There were near maybe evangelist. There were near maybe almost a dear way dear. And call you soon na dwene kakra bi de ye ya. Nkebe no that an Bible. Papa me da se. Na here ye so and ma wari you. Oba man so se pradem ompra. O sorry anu akoda pa. Ma wari you meje. Oje no so a nyame de ma na ye de fi no. I also kind of saw this. The legend. Eduru mebi a. On say ebi mo so ye sofo. Yes. Ya be kan sa. Ebi so me nye o Kristo ni. Na On say so be ye wine. Say ye dura Nyankopon asem mu say ya. E for aware na. Proverbs chapter 31 verse number 10 down. Yes. Oso ye pa. Yes. Wine ni benya. Ne board tene. Esena ahwene pa. Yes. Ahwene ne yese ye papa no. Yes. Oba wo ye papa che no. Oba wo ye papa e che no. Yenhwe ade a e wo se wo yusu wa adwene. Awale na wo ti ase ye no. Afi na de aye mpaibo ene sei. O se na nsen woni ukun na tie. Ana o mu se be ma no ma nkoye. Enye o ma mi bi na ababo na mane. Denti amekan se bema bia wo Kristo mu no se obeware a wo to Bible e de ma wo yere ene se oba no se wo sua Bible no obehunu se mekunu nansen odwene mekunu nansen ene o ma nkoye adenti oba fa Bible na sua ni wakọ ni nkotodua ni abompae abu se urade na adai because urade Nyankopon ka tere Joshua me ena me mra nsem a wa fanti baby odo na besi me de wa ase wonsa ba Israel ene kroketo ane kokono Israel for the boss anu mu Joshua konu koto je no se papa wo se me bonate Ewrade se dem ka se monye no maye bia na mistake bi ana ba ma na koye ama ne no me ekofom e de na ma me wo se wo ye enkobo wadamfo amane
ahun sa de te emfa nkɔ mpa ebɔ for the prophet me pato nansen me kurukuru ntimi ne me nansen me kurukura no no manye nansen na awurade dabi tobo tenase gene ho ansa ade ntina nansen me kuru ontimi ne me na ade ntina nansen me kasa me kura no woturoturo me sign na first ene ne tena ye me kasa woni kuru tena ye no mo tena foforo no ono ama osi sabio pant sawase no bema no esi ba ene wo top sei wonsi wadwene ho bia na eye wuwusu ene oban bi ene wada na di ade akira bema no wa mra ho ase baabi wa kasa bia ni kwasa wo kasa di tia wukunu ene ntu no ma munye Yesu kasem bi wose se nipa mienu eye adwene kro wade ba ko ho a yenya nkopon ye enti se watena se no wadwene eno ma no no wabra ho ase akọ ma nanim na no wukunu edi nkoma anza na ye kase se oba akra wukunu ebi a wana wona yi a ona na ehia no wompo na abatinani no anza se wonu wukunu da na se eno ma ni koyi a bonse oba no ma ekoyi a na wode ne se gu sisi achi ne opia wiye ne wo ye usei bonse eno eko ye de man enti abane sana onye ti senka wonu ntimi hia ye kura wo bonse wa wo ye styles no am sade tie wa hunu se entimi no na be me na usampa me yere boa me na se me ye ni sei mana ana nani beje ho enti ade a eye common sense wo yusu wa adwene ede aye no enya fe na wo koye mpaebo ukunu fra adwuma ba on se wo ko fa media ka ba man di nso akwesi ukunu ho wo be sie table so wo ba ma made na aye uni made ade na wasa we aye mpaebo awasa wo hu se me kunu fra adwuma ba yi wabre me man kwa adwuma na me kunu na akwa adwuma aba nti ba ma na bere no me ka se ye mesi adwuma ya din ana ba ma na wakwa akwa ye de aba ade na wasa wo ye fast wudi nsuo kwesi na dwaye miura pacha obedidi awiansa na wadwale because obi an oba na komode no yes onko dwale no kra bia wantimi nwale nti wose wodidi wie ti miura pacha meje wadu ni asio bedidi awie anase obedwa medi nsuo nsuo dwaye bia se bia brabo na ye bo no obi di agise ekukuru nsuo kwesi ho bi nso obi di ubewura ne 5000 no bia ho nimi difference wo nti dia he miura pacha obedwale awie sa na obe dia na obedidi awiansa no wenso die be ma na kasa ho se medom pacha me wadi ani se wontu hu sauto obe sauto ukunu obe kasa basa de a kire no no se ukunu ma kasa da ukunu pie no ma enya fe na abobo mpa yo yes me safu panyini bi a ene no enante ye o preaching no kan sem bi di fa wale ho wo se sa wo yo ba na be ma ware na se ukunu pie abontene ne wo cha obafia entiatia no yes okoye waba unim de ekoto no wabontene yes na abotre medo na abotre na ne wukunu enkasa zamo no a odidie wato boaso wabra ho ase di ama no a odidie sananum ana ayefom aduane wa mana aduane a odie no na oni ni di nkomo boko enya abufu asem na abeka medo na nse die so wo kwa ya na wo che adwuma no ya na akere wo so ana den de ma so bibiam ya na wanya abotre e wo adwuma wo ye am se so kwotwe mprampa a intensi sa ba ma no kwotwe mpra yes sa oba papa ne manya ni we die wo pie ba wo hodu no wo kwa ine ana na watsa adai na nse wo cha dodo me ka se bia oba na okọ no no okotwe mpra no oba no to ne boase odidie se wode ne nsanam no hu ani bia wa fatisi ubi wode nam na no aduane nta ho so no wo pepa na no ho enti oba ye wo a wate sika wa de we awo kasa ene de wode tissue efefa na no ho ho na osusu so onya doma no wa wate sika wa odidi a wada emiania fun de okọ no side chick o se mistress or commerce stress no o didi ana town na mko ususu se hwan ho no beko prophet inyangaya prophet wonte ho me da se fa adia wa bisa a big one pa na e gun ko fa wale yes
hwɛ we say the empire here bam adeɛ we say yɛ adeɛ bi a me odi ba me ka kyerɛ ne mpae bɔ kɔyɛ wo fi adwuma ɔba wo kunu de ti Americans a obi say asɛm bo obi tim de kɔto sɔfo ani bebre be ni ka kwankyene de ama no we so kanya kwankyene we nye fa se asɛm pradema ompra mpa so a wo eniem sie kura no je pa wo kunu pa na afia wo jo za wade no de nyina jo ana se oba na nkasa kura ni tri ni kura oba ko no je nyina o twen be ma no mane ba akoma na obo na ma ni bibia so oni no ni tri ni afu abom no mu nyina bon o twen ni kura na jo asa ko jere ni akojiska abdanso o tie o we nyina ye nima bia pam mema free ma ho yes osole on pradem o wona mfufo pi oba no ne nam wani kuro so ka jaina mfufo wasi hu o wale me won timi nkyerem de menye about to say ukuru timi jawa ware oh yes asante fo si kyerem yonko ne nje usubai yes uje ni e ebe di be mo wese oba be ma tisika ware na o kasma wompa na be ma start for ne ho adwen so ko bompa ye mpa na nya duma ubregu ana sansam we say so bi aso sha ho nkom so oba ho kwantira anya duma yes na say ye ya so fofo no so do level bi e so e ka wona aware oh yes so we are wasadi a me wo me baby wo oni ni kru nya problem na want to no complain me nya da kro me frɛ be ma no na me be ma ne ne nyina akotrase Satan come never make before the corner. Yeah, quite tenancy. Ave Bema ne canin sem or ka. Ano banner to every or Canada. Ave me and send me no of me banners no canning crack. So you may never try and come a banner. Nikunu one uncle din come. Anna me dinner say dia come ye bia. Come divo. But me tie Bemano, a tie or banner. It was a Bema is an odifo. But me catch and say. Bema the only three. Uno deep him. Who are right? Son of a ya, if you're not some job. Never person na what any jinentia. Yes. Oh, bani deep him pet. No. Bema na sa fire with you. Me da say. And the blah. Obano me kasa chende wo fine e konso ma bema dia ho ma bia titiri ne ho ko do level bi say. Okofo oba grandma me ya che no. Yeah. Ujeni e. Ama asala ko di ba bia. Bema na busu afofo na onko. Oba na busu afofo na oma. Ono ade ahoma na titiri no. So je di gamble mu oba no nso a. Ka bema no ebenya hope atete oba na akofu mi say e bi kura ko bi fa so plano. Na wudie. Let go to the point. Me ka ko wie say. Oba ye wasedi e wo fie. Se oba warefo. E ma ukuru complain da bia na kan chane se ko bompa yo so. E ya bodam sem. Because me yire ne wo. Me ne matiska wale wo. Me oni makoa. Tie wo. Sami me ko na me ko pedi wo bedi aba. Na wo fie a. Wasedi ezu ni se wo hwe fie. Aye fie ye. Oba bi won ma uwura ne ho a. O ka se bola so. So obi a oba be ode be man betra na obi wura dem hu se be man yes. But ono be kan ho. Oba kan ho no ni ma jinsam. So oba ka se nkura ne ne ma be. O pese ni kunu no e prapra dem. Ni kunu ne konsuo. Oh yes of course. Sa oba we uja ne ne me tawachi. Oh yes.